Okay FM 101.7. Yɛwura Kwabena Asante Asare ɛyɛ immediate past chairman, Chamber of Bullion Traders Ghana, na yɛne ne ntwe nkɔmmɔ. Mewura Kwabena Asante Asare, bɛrima ba me mmoakye. Kwame, megye wo so, na ho te sɛn? Me ho yɛ o, me wura, na so ɛ? Bɔkɔ, mete wo nka kyɛ. Ah, mewɔ hɔ. Ɛɛ, eh, mefiri ha koraa na kyɛ sɛ mekɔ akɔyɛ mayie. Ei, adɛn, womfi mayie o? Ai, ayi, ayɛ sɛ ayi, ayi mɔɔti abo ani soɔ na ayɛ ɔkekakeka. Ai, ayi mmase da fam nti. O, Kwame die. Ai. Die, die, mema mo nyinaa yɛ akɔ. Yɛ, yɛ, yɛate, yɛgye so. Yo. Na wei deɛ, mame enyima hɔ, ɛnora, ɛɛ, wɔman akenkan ɛyɛ wɔsiesie bɔgyɛte na yɛkenkan yɛ no ɛɛ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi wɔ hɔ a wɔbɛsɛ wo ne yɛn kyɛ na baako ɛyɛ saa ɛɛ gold a small scale miners wɔn nso so ɛyɛ nom ne adeadeɛ. Agya, mo deɛ modi gold ho dwa yi, yɛntie ɛno no biribi a ɛɛ ɛwɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ne ewiase kyɛ. Oh, Kwame, ɛyi ɛɛ budget n'ankasa ankasa na menni around mantie, but later yɛ platform so na mehuu sɛ eh, aban ayi aban no asesa ayi eh, withholding tax no from 3% to 1.5%, but yɛn association no na yɛne aban redi nkɔmmɔ sɛ nka wɔn nyɛ no 1%, but information yɛnyaa ne sɛ small scale foɔ no ara na ɛ agree 1.5%. But Kwame, yɛnkasa nkyɛ koraa. Wo deɛ fa pen ne paper na ɛkyerɛ three. Three. Plus 0.2. 0.2, okay. Plus 0.25. 0.25. Plus 0.10. Plus 0.0.10, okay. Plus 0.17. Plus 0.17. Wanya sɛn? Maame keka mbom na. Keka bom na afei me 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 na me ne wo nante kakraa bi. Na maame ma me mmisa adeɛ bi. Sɛ yɛka sɛ withholding tax a, wadaworo ma ɛyɛ deɛ ba adeɛ a? Kwame, withholding tax no ɛyɛ very simple sɛ ɛyɛ on goods and services, sɛ obi a wabɛyɛ adeɛ ama anaasɛ bi a mekɔ akɔtɔ gold, yɛsɛ onipa no a ɔretɔn ama me no mente sika sei na memfa ntoɔ ma aban, na saa sika no a mate no ɛyɛ onipa no. Mepakyɛw, ɛyɛ 6.52. Wonya ahe? 6.52. 6.52. Okay. Till first no na withholding tax no yɛ 3% plus nneɛma a maka kyerɛ wo no nyinaa, saa 3% no yɛ withholding tax, 0.2 no yɛ Minerals Commission small scale sustainability fund, 0.25 no yɛ PMMC asset charges, 0.10 no yɛ freight, 0.17 no ɛyɛ refining charges and acid loss, adeɛ yɛfrɛ no acid loss. Now ade nti na smuggling wɔ gold no mu, sɛ wokɔtɔ gold a, yɛsi yɛtɔn ama 2% below the world market price. Sɛ wokɔtɔ gold 2% below the world market price na sɛ wo expenses ɛyɛ 4 over 4% a, woanya fa so anaasɛ woabɔ ka? Wabɔ ka. Womfa gold no kɔ koraa, wabɔ ka. Ɛno ne exporters yɛn yɛ problem ano no. Ane yɛka sɛ seesei koraa me ne wo ka sɛ Kwame, Togo ɛyɛ free trade. Wode gold no duru Togo a, obi mmisa baabi a gold no firi ba, obi mmisa hwee, ɛyɛ flat rate ne yɛaprocess ama na wokɔ, womfa kaprɛ koraa nkɔ baabiara. Now wofa yɛn industry no a, Ghanafoɔ ankasa ankasa nso a yɛaka wɔn yi nni 1%. Ahɔhoɔ no agye ne nyinaa. Enti saa 1.5% no a small scale foɔ no peree sɛ wɔn tua no, yɛn na yɛn pere. But aban agye atum sɛ small scale foɔ sɛ wɔn bɛtua. Na small scale foɔ sɛ wɔn bɛtua a, yɛnkɔ back. Saa total na onyaa 4 point something, something, te 3% firi mu. Wote 3% firi mu a, na san fa 1.5 ɛka ho, wobɛnya sɛn? Na hwɛ sɛ wotɔ gold 2% below the world market price. Wotɔ wieɛ no ara no, 1.5 kɔ aban hɔ. Nti aka wo 0.5. 0.5 no, Wobɛyi mu 0.2 ama Minerals Commission, 0.25 ama PMMC, 0.1 as freight, 0.17 for refining and acid charges. Ɛyɛ still minus. Ɛyɛ still minus. Enti no, yɛankɔ baabiara. Nea yɛyɛeɛ no, yɛankɔ baabiara. Nea ne yɛreka ne sɛ, yɛn start from 1%. Initially koraa mpo deɛ, mfitiaseɛ ne yɛn a Jews yɛnyɛ no 0.5. Ɛyi, ɛyi, yɛka yɛka yi, sɛ nka wɔn akyɛ mu mmienu na ɛde ama wo from 3% to 1.5%. Kwame. Wani, sɛbi wani bɔ na tɛɛ si soɔ. Kwame, sɛ mhm. yɛ obi bɛ export gold genuinely na ɛyi foreign eh, currency a ɛbɛba ɛyɛ over 2.5 billion as against tax kakra bi a wobɛnya deɛ na ɛho wɔ mfasoɔ. Sɛ wo obi smuggle gold a, ɛgyina baabi a ɔde bɛfa, ɛyɛ maximum 1%. Enti no ahɔhoɔ no a ɛwɔ mu no a ɛma yɛn nkurɔfoɔ no tɔn gold no ma wɔn no, ɔtua 2% koraa a ɔmmɔ ɔka. Ɔno atua 2% no, ɔde 1% smuggle aka no 1%. Ne ɛno akyi no so no, aban nnya kaprɛ koraa mfiri mu, sika bi mfiri mu ma. Na ayi, wɔkɔ a, ɔno ɔde akɔ baabi te sɛ India. Ɔde akɔ baabi, Kwame, na sika no yɛ exchange wɔ outside, mempɛ sɛ Na megyina wa, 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 wayɛ ayi, wayɛ transfer abɛsi Dubai. Kwame, wo na wabɔ, me dɛ memmɔɔ Dubai din. Deɛ meka ne sɛ. Kyerɛ sɛ, papa sɛ system no menim mu. Kwame, waben, ɛna meka sɛ wo na woka, me dɛ menka ɛ. Me deɛ deɛ mepa kyerɛ ne sɛ, aban ntena ase na ɔnwen ho sɛ, yɛn neighboring countries no, wɔntua saa. Enti sɛ woyɛ saa a, smuggle no ɛbɛkɔ so. Ɛwɔ sɛ woyɛ no in such a way sɛ onipa no, ɔyɛ disadvantage to smuggle na obenya more incentives to do the genuine business. But nea wo nea aban yi yɛ no, ɔ strengthen smugglers no. Apart from that ne koraa no, wo deɛ hwɛ o, sɛ wo aban yɛ ayi a, eh, ɔ collect data a, ɔhwɛ the total gold export. Ɛyɛ wrong. Ɛwɔ sɛ Minerals Commission ne small scale foɔ no tumi tena ase na wɔn nya kwan bi a wɔn bɛhu sɛ ɔbosome biara anaa afe biara small scale miners gold sɛn na wɔn produce yɛ, gold sɛn na yɛn yɛ export yɛ. Wobɛhu the difference sɛ ɛfa he. Ba sɛ wonyɛ na wonim gold ko a yɛ yɛ produce na afei wote hɔ sɛ gold no ɛmma deɛ a, wobɛyɛ dɛn bɛhu what is going on? Wonhu da. Wonhu da. Deɛ meka sɛ ɔte aseɛ. Metie paa. Enti ɛwɔ sɛ aban ne small scale foɔ no tena ase ɛne yɛn nyinaa tena ase. Saa asɛm no a wɔn ka 1.5 no, yɛn yɛ duru hɔ no, me mankɔ bi, but me mpanimfoɔ na sese me meyɛ ex officio, me mpanimfoɔ na ɛhwɛ ɛyi ekuo no so kɔɔyɛ no. Na small scale foɔ a agree 1.5. Oh. Ɛna me yes, ɛna me ah, ɛwɔ sɛ nka wɔn bisa small foɔ small scale foɔ sɛ mo mo tɔn gold no ma nkurɔfoɔ na mo tɔn ma wɔn sɛn. Na nka mo ntie, mo ammisa wɔn question no, mo agye atum sɛ small scale foɔ so wɔn bɛtua 1.5. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ, ɛna mo mfɛ nkɔ ayi, wɔfrɛ no sɛn, royalties na wɔn yɛn wɔn tua. Then you don't harass us. Wo te aseɛ? Na mo mfɛ nkɔ royalties sɛ wɔn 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 tua. Mo bɛgye afiri yɛn yɛn nkyɛn sɛ yɛn yɛ kɔ akɔtɔ a, onipa no reba no, hwɛ, wofrɛ gold ayi a, obi ɔtɔn gold a, unfortunately for us, yɛn yɛ tete nkran. Wɔwɔ agents a wɔn kɔtɔ gold no. Nti wofrɛ no a, ɔbɛbisa sɛ wobɛtua India price. Wosi mhm. dɛ India price yɛ 2%. Sɛ mepɛ sɛ metɔ gold na menya mfaso a, ɛsɛ metɔ no bɛyɛ 5% or 4.5%. Mhm. Ba wotɔn gold ama me 2%. Wowɔ akɔka kyerɛ aban sɛ wobɛtua 1.5%. Saa charges yi a maka nyinaa hwan ne ntua? Half percent na aka no wode bɛyɛ dɛn? Hwan na ntua half percent na deɛ na memfa nyɛ? Hwan na ntua sɛ ɛka no? Wo small scale foɔ mo makɔgye atom sɛ mobɛtua 1.5%. Mo nyɛ mo nkyɛn na wɔn gye no. Wɔse yɛbɛtɔ gold wɔ mo nkyɛn a yɛnte. Wobɛtɔn gold ama me nso a wotɔn no 2%. Mese mentua 2% a wontɔn ma me. Wobɔ akɔtɔn ama ɔhɔhoɔ a ɔno ɔbɛtua 2% na ɔno ɔbɛsmuggle gold no. Nti adwuma a yɛyɛ ho mfasoɔ ne sɛn? That is the problem. Kwame, ɛyɛ simple koraa. Oh, wɔyɛ. Wei, wei, eyi, sɛbi, yɛn a yɛkɔ sukuu wɔ Bɛgorɔ Mango dua ase, yɛka asɛm a wɔntie. Na nka yɛn a yɛkɔ sukuu wɔ Mango dua ase, yɛka asɛm na nka wɔtie a, calculation a mede ama wo yi, ɛyɛ simple koraa. Ɛyɛ simple. Wo deɛ wo atena ase na yɛ calculation sɛ, ɔyi small scale man na bɛtɔn gold ama gold exporter 2%. Hwɛ charges no a ɛwɔ ho. Seesei koraa deɛ, withholding tax no sɛ woantua a, wontumi nkɔ airport koraa sɛ wokɔyɛ wo export. Na wo koraa bɛ me mekɛn koraa wo nsa ni bullion van ɛno koraa akɔ rent bi ɛno koraa ka nyɛ sika ketewa. Ɛɛ Kwame ɛno koraa deɛ ɛnneɛ yɛn nyinaa yɛwɔ bi ɔkwan a yɛfa so yɛde gold no kɔ export ɛno koraa deɛ ɛnyɛ issue yɛn yɛ issue ne sɛ. Wohwɛ yɛn association no a, ahɔhoɔ no ankasa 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 no a ɛkɔ so mess no, bebree nka yɛn ho. Na ayi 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 papa yi. Meeting asɛm a yɛbɛka wɔn pɛ sɛ wɔbɛtie. Papa yi maame musa, ɛdeɛ nti na saa gold business yi wobɛyɛ no they say the chunk of them a wɔn tɔ gold no Indians ɛɛ hwan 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 kyerɛ sɛ bebree adɛn. Adɛn Kwame ɛyɛ ɛno nso yɛ simple koraa ma me nkyerɛ nea nti ɛyɛ simple wɔn mo ɛwɔ access to cheap funding obi bɛ ɛwɔ India anaasɛ Dubai anaa aburokyire obetumi agye besia wɔ bank a obetua bɛyɛ 1% aha Ɛnnɛ akɔ fam koraa yɛse 19 percent. Woyɛ dɛn kɔgye loan 19 percent a gold no wokɔ akɔtɔn? Banks no foɔ nso a wɔn yɛn nso wɔnim sɛ risk wɔ mu nti wɔbɛma loan koraa osuro. Wɔbɛka kyerɛ sɛ kɔhwehwɛ baabi a wo maame death certificate koraa kɔfa bra ansa na ɔde loan ama wo. Risk ne so. Risk ne so because the calculations yɛ ma yɛn nyinaa woyɛ dɛn san kɔgye loan 19 percent wode no to nkyɛn a Saa 2% no, me Ghanani mentumi ntua saa 2% no because mɛbɔ ka. Ana baabi a wɔbɛyɛ smuggling no, ɛyɛ yɛn ara yɛn nipa yi ara yɛn Ghanafoɔ yi ara na ɛne wɔn yɛ but me Ghanani ɔntrɔso me. Ɔpɛ sɛ ɔne oburoni na ɛyɛ adwuma because ɔfeel sɛ me mekɔtena yi ase na mewe nsɛmfua a mɛka. Enti no ɔne me nyɛ. Enti no yɛn yɛyɛ out. Mese Ghanafoɔ a yɛaka wɔ adwuma mu yɛnnuru 1%. Me na meka kyerɛ wo. Yɛnnuru 1%. Yɛaka aka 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 obi antie. Yɛkyerɛ kwan a yɛbɛfa so a. Ɛpupu a wɔbɔɔ no asuo. Ah, Kwame, hwɛ wopɛ sɛ wohu a sɛ wɔn a ɛtɔn gold no wɔwɔ hɔ. They are known. Yɛn yɛse monkɔ fam. Hwɛ wogyina nsuo no ase. Nsuo no aho na wadan w'ani na wokɔ. Ayɛ na wonkɔ n'atifi nkɔhwɛ nea nti nsuo no aho. Kɔ n'atifi kɔhwɛ nea nti nsuo no aho. Nti sɛ wotia ne yɛn yɛte nkran na mode yɛn pan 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 pan. Yɛn yɛntu gold. Obi na ekotu na ɔde abrɛ yɛn. Kɔ nea ɔtu gold no hɔ kɔbisa no sɛ, ɛfiri nnora ɛbɛpem nnɛ, gold sɛn na wotui? Gold sɛn na woatɔn? Hwan na wotɔn maa no? Ɔka kyerɛ sɛ ɔtɔn maa me a, na waba me nkyɛn. Kwame Kwame ti kɛseɛ OKFM sɛ watɔn gold 2 kilos ama wo. Ɛwɛn? Fa export document bra. Na makɔyi export document 1 kilo. Wosi 1 kilo na ɛwɛn? Na sɛ wo attack me. Na sɛ wonyɛ saa, na sɛ makɔtɔ ayi 5 kilos wɔ Kwame Nkrumah ti kɛseɛ hɔ, na ma smuggle 4 kilos na ma ship 1 kilo a, wobɛyɛ dɛn bɛhu sɛ gold a yɛatu yɛ 5 kilos? W'ani da so ara ne 1 kilo no. Na kyerɛ sɛ it's a problem of accountability. Ɛyɛ accountability, ɛyɛ simple. Yɛ akrakyefoɔ yi wɔ hɔ, they know it, they can do it. Wo expect sɛ me a me yɛn a yɛkɔ sukuu ɔman kɔdi ase, yɛn yɛn industry no yɛnka borɔfo, yɛka twi. Yɛn industry no yɛka borɔfo, ɛyɛ practicals. It is so simple. Ɛwɔ sɛ small scale foɔ ne minerals commission ne yɛn yɛtena ase ne yɛ start firi baabi a yɛtu gold no. Yɛhefoɔ na yɛtu gold no. Ɛsɛ yɛtumi nya list of everybody. Wa mo ka sɛ no bi me ne wo kasa a wɔ start small ɛyi wɔ friends and galamsey issue. Yeah. Me ka kyerɛ sɛ they won't succeed. Man ka nkyerɛ wo. Ɛsɛ wɔn atu agu mu. Ɛnɛ na atɔ fam yi because you won't succeed. Akwan ɛkwan a ɛwɔ hɔ a wɔbɛfa so ayɛ no yɛka a mo ntie. Wote ase? Ebiara ne sɛ yɛse mo starte adeɛ yi 1% mma yɛn ne yɛnhwɛ. Afei mo nkɔmpɛle obiara a wagye license ɛwɔ Minerals Commission. Mo nkɔmpɛle no na ɔmmɛyɛ member of the chamber. Yɛn Ghanafoɔ no a yɛatu yɛn ho asi hɔ sɛ ɔman no yɛyɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ no yie no, yɛbɛ monitor wɔn. Wɔyɛ biribi a yɛbɛka kyerɛ mo na wɔagye onipa ko license. Wobɛhu sɛ biribiara bɛtwa. Na lances ne gum bebree wɔn nyinaa wɔn nka yɛn ho. Wo yɛ ka se yɛ frɛ meeting a Ghana foɔ nko ara kakra bi na ɛba. Ghana foɔ na ɛba no so bebree lances ɛnrenew yi bebree ntumi ntɔ gold. Wote aseɛ? Enti ɛwɔ sɛ aban no ɛboa yɛn mpanimfoɔ no a ɛhwɛ chamber no so nnɛ no na wɔfrɛ wɔn na wɔbisa wɔn sɛ ɛdeɛ na yɛbɛtumi ayɛ aboa mo, ɛdeɛ na mo nso mobɛtumi aboa yɛn na chamber no ne aban no nka mmom. Kwame, mese adeɛ wei yɛbɛtumi asɔvo akele no tɛ but wɔn ma yɛ kwan. Nti ayɛ biribi sɛ yɛn no yɛyɛ export no they see me me dɛ da bi a meka me si they see us as criminals but we are not criminals. Daabi o, ɛyɛ obi interest a obi interest a wɔ streamline nneɛma a wɔn nso wɔntumi nnidi mu. Ɛnɛ sɛ nɛ ɛnɛ sɛ nɛ wɔn na wɔn yɛ nyɛ yɛn nti they should not harass us. Ɛnɛ wɔn na wɔn yɛ sɛ ni onipa ko ni interest wɔ mu a yɛn yɛn interest ya ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya adwuma ne yɛyɛ yɛnya profit sɛ nɛ obiara obi kɔtɔn ntoos na onya onya profit. na yɛnyɛ no yɛmfa mfa ɛkwan pa so. Asɛm yɛka yɛ very simple. Yɛse mommoa yɛn, yɛne small scale foɔ, yɛnyɛ baako na yɛnhwɛ baabi a yɛtu gold no. Hwan na ɛtu gold no? Ɔtu gold no a, ɔtɔn ma hwan? Onipa no ɔtɔn ma no no, ɛhe na ɔde fa? Wobɛtumi anya saa line yi nyinaa, link yi nyinaa na wahu gold dodoɔ ko a yɛatu, gold dodoɔ ko a yɛatɔn, hwan na yɛtɔn maa no, hwan na yɛ-export yɛ. Nti saa deɛ a, saa 1.5% yi, monkɔ small scale foɔ na monkɔgye nas royalties. Because woka sɛ yɛn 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 nkɔte a, onipa no ba no, ɔwɔ baabi a ɔbɛtumi atɔn gold no anya mfasoɔ, ɔntɔn ma me. Onipa no a ɔkɔtɔn ama no no, ɔwɔ kwan a ɔbɛtumi de gold no akɔ a wo aban nhu. Yɛse mommoa yɛn ne yɛn nyinaa yɛmmoa yɛn ne yɛyɛ Ghanafoɔ a, montie. Moakɔwe ade no 1.5% sɛ small scale foɔ sɛ wɔbɛtua 1.5%. Ɛnɛ ayɛ na monyi no as royalties mfiri small scale foɔ hɔ. That's how it's supposed to be. Mm, na ɛkwan bɛn na wɔfa soɔ gye 1.5 no firi small scale foɔ no hɔ? Kwame, ɛne sɛ n'aban no asɛdeɛ. Menyɛ adwuma wɔ GRA, menyɛ adwuma wɔ aban mu. Menyɛ adwuma wɔ Minerals Commission. Wɔn ne mpanimfoɔ a wɔn akɔ sukuu a nimdeɛ no hyɛ wɔ tirim. Na ebi na maka kyerɛ wo yi. Sɛ ɛkwan bɛn na wobɛfa so a wobɛ identify wɔn nyinaa. They should know. Nti fɛ kwan a wobɛtumi identify wɔn nyinaa no. Wonya wɔn nyinaa wie a, ɛwɔ sɛ wo start ade no firi baabi. Na wo start ade no firi ne ti a, dɛ yɛmfa no sɛ yɛn na yɛn na yɛtɔ export nti yɛ wohwɛ mu adeɛ a when it comes to gold yɛn ne the end users. Waba me me hɔ end user no. Mɛyɛ dɛn na mɛ solve problem no ama wo? Kɔ aseɛ hɔ kɔhwɛ baabi a ade no firi ba. Hwan na ɛtu gold no? Yɛ wɔn nyinaa list, identify wɔn nyinaa. Sɛ ɔte aseɛ? Because hwɛ, withholding tax no, aban nya ho, ɛnya ho mfasoɔ. Ɔyɛ ne yie a, ɔbɛnya sika paa. Because bebree hɔ a wɔn prepare accounts. Sɛ wo prepare accounts a, withholding tax no, ɛyɛ wo tax credit. Wobɛkɔ aban hɔ asan kɔ akɔgye. But sɛ wo prepare accounts a, yɛte a, ɛyɛ aban dea. Aban fa no free. So far ne yɛate nyinaa obiara nni hɔ a wakɔ akɔgye wakɔ akɔyɛ akɔ akɔgye any refund biara. Nti sɛ yɛyɛ no yie a aban bɛnya ho sika. Ɔbɛtumi asan nya the the foreign currency no aba ɔman no mu. Sɛ ɔte aseɛ. Ba yɛn a yɛyɛ adwuma no a yɛakyɛ wɔ adwuma no a yɛnim ade no yɛka a wɔntie. Wo ne small scale foɔ akɔhyɛ dɛm sɛ wɔso wɔbɛtua 1.5. Ɔno small scale no, ɔna ɔbɛtua maa direct anaa? Me na ɔse me nkɔnkɔte. Me a mekɔkɔte no, ɔtɔn ne gold ama me 2%. Nti ɔtɔn ma me 2% a, na mate 1.5 abrɛ wo. Na aka 0.5. 0.5 no, mebɛtua 0.2 wom, 0.25, 0.1, 0.17 wom, ɛnyɛ minus. Ɛyɛ minus. Mm. Ɛgya. Nti asɛm no ti ano no. Mate. Yɛbɛda ase ne ahwɛ deɛ ɛyi susuan de bɔde ho so ɛbɛfa. Kwame meda ase. Nyame nhyira wo. Ɔnhyira wo nso. Yɛwura Kwabena Asante Asare, immediate past chairman, Chamber of Bullion Traders Ghana. Ɛne ɛne atwe nkɔmmɔ no. Ɔhene na Kwame Okay FM 101.7.